Assistant Commissioner of Police, Grace and San Akofio, Director of Public Affairs, and na HS or send the email and text message said ya mama. Na CJ my brand be send me message and pay or say ono nya message say wa qualify into Robekwa Kochoni exams. E wo Kofodia. CJ ade achen ya wasanya message ya send disqualify no. Eti minim die ntia and say o kasa ye text message and SMS any mail no. Ebia beme na sa wutie mi a check mail no so hwe sa wo do mail ka ho a text message no saka ebia na obenya message from kubi e wo mail ni because when your mail ya trust qualify to center for exams yes ma qualify wo ko exams na de chen sama message say you disqualify one say na yimi free mu e be na say dey mistake na ba ho no na omudi medi ka ho na say ntino no na no ne abrante ba ko de a ode abrami a me de kra sa me be hu wo aha say ya nyambo abemenda ensohwe no kiro ekoso ntino bi a wanya message no ni ba bia be kwakọ ya exams 12 October no ntimo se ne so ema ema yen e wo sa kwan no so na eno achi so si jo heda obokrata we mu ane feto so enso no ebo amane se wo ko tifido mantemu a MPP amanyoko no mpanyifo honom no omo aye omo town hall meeting na eno ne wahu emfoni adeda ha bebrei ni nyina ye infrastructure project ne project awodo ya ban no aye e wo atifido mantemu na omo de bi atotototo hai womo HS omo si technology solution center e wo Savlugu sanso na omo si 3-story 18 unit classroom block e wo Kumbungu senior high school omo wie na omo guso AC 3 unit classroom block e wo ancillary facilities a e wonyon na yili basic school honom e droson bridges a womaye education directorate so e de omaye akwan a womaye Kumbungu ekotonon kwan yi e no matwa e de ato ye before and after ni nyina e ne da ha ya da wokrata e de abatamale yendi e kwantempo no so sa road project no so no womatwa e da ha no a wohunu bibia sa e dadedamum tinayili Kumbungu no so national insurance scheme no wo office na wo masi e wo ha ya wo hyen na eno achi so motorcycles so mo dia ma eboa enhumasua ho nsem recycling any composting plant any medical waste treatment plant wo masi e watermelon no so eno so da bokata e dia ba zugu daboni chips compound and so ha da wakata no saka obehu aban projects awaye e wo northern region ka ho asem na the new publisher ebo amane CJ un say osofo panyo da ha e Bishop Matthew Ademensa na waka simbi wase afi apem ahankron Edioson enkrom 1979 no wose sabre ni nyina na galamse wo ho CJ na ose sabre no galamse won sam no baba ye ne ade no ano wose we no na June 4th 1979 revolution no omampani JJ Rollins ena hyase omampani dada JJ Rollins obade mfa ne kranse yie ena hyase a na o hyase se otu galamse eso sa ti CJ odi show 1979 ebesi 2024 CJ how many years ni a Omano yanti besinne yantumi anfan fight galamse ankase galamse ne yenya resource anase yenya no ye ene na watch say at that time no e wotakwa yesi galamse fo makomako 19 dunkron ena omuku omo esi omo e wo galamse abana ne mu bia ni nyina no na eye galamse ho ekoni bi se be ya ebebo nipa bi mu hu se galamse no nyade a wo se odo ho esem na se ye mi sa 1979 ya nipa 19 bishop echese ye ku wo mo esi wo mo amna na wo matu ni bi mu no ekosi sen ma eye galamse no ejaye anase to aso na se de hu bi ba ma ne kofom a eba ne sen na afedie Ghana for 821 na mo eye no with impunity I just say so bia ni mu biem. Is it the case yen san kwa sa bre no anase CJ etesen kwofo na ye shoot to kill shoot and kill say ye misa so man na you ready for shoot and kill ana Are we ready? Are we ready? Eno ni asem bisa no. Are we ready? Na eno any asema Bishop Eka na presiding bishop of Gospel Light International Church and our cancer asem we wakan dia kosi esa wo hwe galamse abakosemu a ensema sisi ensema sisi pa atwam na ni nyina no na eye enhyehyɛ ne akwan bi a empanyifa wodo atwam ni nyina no mo ehwɛ so mo de betu galamse ase ene ya ehye ye kon ya ene nyambo ochina organize labor so mo ye wo ye kire no na eno na asema na obi bi sanse na from 1979 ebesi eye 2024 so man na ntumi akọ galamse ama galamse amfi ho no ma
abosume miensa na sa abosume mienu na omane betum de akọ galamsey ama ye hunu sense akraye biaba ai no ede enkan kọ ebeba na eno eye cheso bi soso ede ya obisa 45 years nie sige 45 good years agalam so man sha se ekonye na ye di ejina babia ye wen eno eho asem eda ha na adokota fon so omo se omo enye enko strike ni bi no da bokrata yi the new publisher enso ebomu amane ewo ha ma me fa wo Emma Republic Press aha na echemu sige wonim se asemo abrantie Oliver Baka Voma wo enra one ne mfefo ne nansanka sakra eno mode no ekọ quarter bail no ne mfefo nya ya oma no eno so mo sande ne koye ono so no eno yesade na ni bail bi mu ho ma ya mo bail so mo enkofie nti da bokatai abo eno eho amane ya sesi ya yekasa de wasa akotwe posifo ekukumu na eho sam aye bebre no Ghana Medical Association de no so eda ha na osofo panyin me koda obokata ne fatu so ensia e Republic Press na me moso tew na fe me nkọ foforo so wo ba ne fatu so ensia no a Apostle Professor Kwadwo Nimfo Opoku Onyina oye kane chairman Edema Church of Pentecost na wono na ede eto adifo ahodo e wo man mu ne asofo ahodo ne se sempo no enkomhye ne ba ese wonim obi a ono akonya no so obedi mampani no wo so na se ye yekyerɛw se suma si na ebedi mampani a ya na radio so ama ne bo social media so ama ne bo no wo se enye etiri papa mu die sije enka wo hunu ye se bia wo hunu so mampani dada John Dramani Mahama ye yekyerɛw so na ebedi mampani obewini 2024 abayi a wo se freni pa no kokoam ne ka kyerɛ no na empaye bia e wo akyerɛ no woni ni nyina emmo sampaye no akosi se enkomse na wonya ne ebeba mu se asofo no pedin o nti obi ya no ya betu December enti me go frɛ opani no kokoam na mka kyerɛ no a ana fo beti ate se me na me yodi ya me hyɛ nkom no enti ani asofo no begu a na waka na ya the phone na si so na yetwa na die nti a woka ne sa no kyerɛ sɛ sansensɛm ne tumi de mente be ho ase ene basabasa yoba sanse obi beka se na se ye nyankom hyɛ sɛ wobedi nti ye den na wantumi ani wahu anase ye den na wanwini eba ne sa no ana de mente be ho ase eba nti osofo panyin wono aso na board chairman Edema Board of Trustees Ghana National Cathedral no ene wode sa kokobo no ama adifo no asofo na mo hyɛ nkom no ba bia wo hyɛ fa bia no sofo panyin kyerɛ sɛ obi anka sɛ men senkom no na mom no senkom se na ba na wo se wo ka frɛ nipa no na eka efa kyɛ no da obokratai ebo eho amane e wo ne fa etoso ensia na anim ha ya no so ba ne fa etoso enan a ha so no mesa so aboso tewu na CJ founder ene general overseer ewo International Central Gospel Church ICGC asafonom wono so na chancellor Edema Central University College no ewo Accra ha osofo panyi Mensa Otabel na o chese wonyankopon wo se ba se obi kwa koyi kandifo a wo se nyankopon no no oni chefa wo mu oni chefa wo mu ba bia wo du kokromotie kwato koye ne CJ ewo no na dodo na to koye a oni pa no na wankase wakoyi no no enti sansema ya na ebimo ekeka ene ade no eya wo enya abotre esanse koba ne sa no a wo se mema bebre na no emfa nso mutimu ma na nyese na na nyankopon na ne sihene nyankopon na ne beyi mampani ama ye se nyame ne beyi mampani dia na ne nko hu nyampo se ye be kwa akoto aba no enti ba bia wo di kokromotie ni si dodo na de fa hon mo dia sa nipa no a eno beba abeye mampani na eno na o kire se omafo ya omo hye no so e wasa kwan no so na omo hunu adwuma obi abeye ene sade ntotoye no ebekọ da bokratai amanebo ebi enie na Kofi Akpalu so me ha ja Kofi ba bia na bia no pai me chia pa na presidential candidate at the Liberal Party of Ghana was kwan bia so 2024 abatoi owini de aba enonom na oba de Accra Times mu a ne fa etoso dumienu si jo mampani dada John Dramani Mahama emfoni eda ha na tade de we ye friend Burgundy kala no your friend say Burgundy enti na eda hai na John Mahama ebo ne benkum na NDC ye tinye si na pampam enso ebo ne nifa ewo ha na party fo ne bebre no anso na wo mo egina kire ye ne ye se wotum se jamane de wo mo esepa
a asɛm no nyinaa ɔmampade dada John Dramani Mahama eka no ene sɛ ɔno ɔhyɛbɔ ɔma Ghana fo nyinaa so resimu ɛsɛ ɔbɛba abɛsesa ɔman no empuntuo na baabi ɛkɔ no ɔsasa enkoso de Ghana fo ɛhwɛ nim no wɔn ensa enka ɛno ne adwuma ɔba bɛyɛ wɔse ɔba abɛ restore Ghana ama Ghana fa ne ntoma pafra de wɔhia ne gidie ya Ghana fo benya ɛwɔ ne mu na December 7 no mato aba ɛde ama no na wɔbɛyɛ sanse adwuma ne nyinaa de ama mo wɔde to dwabere kopie mo of East region na lerigu Gambaga ye no ɛwɔ Mpotem honum no a wɔde ne to abɔkɔ hɔ ɛna ɔde sarich mu nsɛmi ama Ghana fo nti ɔsɛ mo ma na kwanya no na ɔmɛsesa enema ɛma Ghana entumpom sije de ayɛ de ma wie